Aye akoma 87.9 megahertz. Ewie nso nsema yensantrefo akwa abonten akofa aba ama yesamufo atombo asone so se obapa abenkwan ena nana apesma kan ne Kwabena Atta me de besom ewie se premto be kasebo kase nsema edi ehim ewo mu ni bi se enra ena by elections ekoso ewo asen no na me di emu nsem eba bebomu Sara nso na ene ochina afofida sonko ema yenuanom nkramofo ewo mo afahye kese a omudi na afi bia no ye de ani be kirekirem ewo hia dan ahudum na ye de nsem afio aba bebre ene ka we no mo na wie me de ba be so mo enti mesese yiwasum ne tewanum din ne tie nsem a me de eba no nchirechiremu na nkasa enie. Wow. Enti ata se de wo ka de you